your people and in the house. Do a new thing in the midst of us. Let the veil be destroyed. Let 1,000 fall. Let 10,000 fall. All over us. Open your mouth. Declare. Let 1,000 fall. Let 10,000 of my enemies, accusers, and adversaries, let them fall on the political scene, on the economic scene, on the financial scene, on the social scene, on the spiritual scene. Let them fall. Open your mouth. Declare. Say something. You must open your mouth. Something. If you don't say anything, nothing moves. You will see what shall become of them who said they were powerful and they were connected and they had no regard and respect for you and God. You will see what shall become of them. I declare divine vindication. Open your mouth. Declare a divine vindication. Be the head and not the tail, above and not beneath, and be blessed. In Jesus' name. Amen. Sebo akwampo na nanom osrebo sachi na nanom ayesem so sika akodi ako a na yedi enkonim na nanom a monya akwadefo na mom ya adeyofo musam fifre tim fifre de mo bo afode atu ho ache ede mu nipadua mo krato o ma oman pontuo yedie ne nkoso enonom ne ajanom a munsuro hasuo na mo sore fa no pabosuo mo kote hasuo epre ema botom ye ma aboso epo ebam ma ensoro mo ayeforo so enya bibidie sai na menka nkyere mo twedi ampon onhyira mo Obuoba Yankopon Israel mo papa Yankopon Israel di an kan impo ni po no na dwen hu so de adwuma we ba ha ni pa ko ogitum Yankopon Israel se ni pa na Obuoba no pe wa kan sema man papa Omo Yankopon kan ho na de kan ho na yi akere Obuoba manage ma ho fama se and metimi nya because my trust every time we a product. To be frank, you are a product that we have to be proud of you nyame Israel bebre Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahinkai 93.3 FM. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahinkai 93.3 FM.
Ghana Adisie, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate, Ediba Ahinkai 93.3 FM. Nipa de unyewi Jesus aban osandeni muna mpatene wo Nipa re Jesus aban osandeni muna mpatene wo Bawa kuma Jesus Oya no parfo Nipa na ibe erade oya no parfo Ghana Adisie, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate, Ediba Ahinkai 93.3 FM. Ni wana no serious. Minya da seni. Ni wana no serious. Ebe fa Jesus afano sande wonche na wabu. Afana fani yo sande onche na wabu. Obeba bibu biarate Semeni nyumatu Orimote ugwamebyo Obeba ni se Awina na wakati na ingwe De unyewi ye Nipa de unyewi ye Vive Jesus akwan Usande ni muna mpatene wo Nipa vive Jesus akwan Usande ni muna mpatene wo Tifa waku Bawa kumama Jesus Oya no parifo Nipa Iradi no yo no parifo Otafu abrosam through me the way Mahammed Jim Usande mafa Jesus abomibo Come on Ghana Adisie, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate, Ediba Ahinkai 93.3 FM. Anopai ya dia sida ebesa dia moti asifo nyankopon ni biemu eye na dom ene na humo bro ena wachecha mana so wo ene me eso enu nti sa anopai oda so ti ase a na wahunu ne se wo dwuma edi wo asede e wo se wo ye asede ne se wo dia sida ene ayeye ene be masa oti asifo nyankopon no sanse ya hwene awurade egusu a wo ye ewo ya brabom a na eburu adwere ne ntiase so nia ye tete wo nkrofo bi abrabom nia ye de yen ani hu ewo nkrofo bi abrabom nia ye yeso adansefo eya na eburu adwene ene ntiase so enu ntina no oba pa Kristi to nwum bi osi adukura menum nyankwa no obi num ye nso wantimi anyankwa ka metinam ekoba asumdwe mu no obi tsina ka kro no amu wonkomma eya yenka wei emfa nhwahwa ye ho da bi but ye ka se ne be ya onipa be hunu nia nyame aye ewo na brabom enu ntia no poi sa wote ase a na wakai na wo de so aseda ediama no enu nti ne na no David kan say it is a good thing to serve the Lord adentia osi eyese onipa ebesum nyame adentia eno na se wo kenkan Bible na David nyom kro no no wo kenkan akoduru ba bia o se na eye me de se wo se me se yenkwa awurade fie adentia wo san kenkan akwa ase ho no mo a obem kyerɛkyerɛ mu anwa ate ase se wo kwa awurade fie a wono na be kyerɛ wo na kwan na wafa so
Se wo kwa awurade fie a obebo wo ho ban na dom bedo so ama wo. Se wo kwa awurade fie a ne atamfo hyehyɛ anopa wi anwumre odasuo mu. Awurade beyi wa firi ni nyina emu. Na waka akyerɛ wo sɛ bata awurade ho. Sanse sɛ wo bata awurade ho na wo yɛ de wo pɛ, wo yɛ ne anasɛm hyɛ wo no a. Osan kenkan Bible na afei obesan ka kyerɛ wo David nwom kro no amu sɛ obeya wo sɛ dua esi asubonten ho ana haban ere empoda wabre nipa nyina ebo abubuo enipa nyina ka sɛ ekom abasase ne so enipa nyina ka sɛ woto ngani a ento bi anim sanse wo ngani da so asa enipa nyina ka sɛ sɛ yɛ toto niomam asekyerɛ mu ayɛ dene wabre nipa nyina ebo sa abubuo no. Bible say na wana wotsena safo awurade ne nwunu na se wobata no na woyɛ de wopɛ no wobeya saafo ne se edua esi asubonten ho na haban erempo da biara da wabre nipa nyina etwa adwo wabre nipa nyina esusu dwetire no wo awurade be ma wo so awurade be pagya wo wabre nipa nyina se yentimi nsi dan enema ye totɔ edi si dan boa ye dene me se saa bre ni mu na awurade be pagya wo saa bre ni mu na awurade be mo asi edan a etoatoa so wabra wankasa wo betena ase adwene ho a wontumi nte ase wei eye bɔhyɛ awurade sa somme na me nso meyɛ wo kɛse anopɛ ɔdomfo ni mobrohumfo adwo nyankopɔn yɛwɔ wani mu a yɛsrɛ wo ɛwɔ empaebom yɛnkoto srɛ ne ahobrase empaebɔ ne sɛ awurade dom ne boa yɛn na yɛntimi ntena wo nwunu na se na yɛnyɛ wasɛdeɛ ɛne wapɛdeɛ na wɔn nso wotiri mu pɔw a wowɔ ɛde fa yɛn ho no entimi mmra mu mfa ma yɛn ɛwɔ Yesu din mu Isande onche na wabo obeba bebo biara ten Orima se wo gbamebium obeba ni se na wakatina na inwem nipa danu niewie yo hwehwe Jesus akwan osande ni mu na nkwatene wo hwehwe Jesus akwan osande ni mu na nkwatene wo awa kumama Jesus Oya no parifu nipa kai ne hulude erade no ya no parifu Anopai ma enwom a ebo yi enkasa nkyerɛ wo na ya wasɛde se Kristo ni so ate ase as the days go by kakra ye kɔ yɛn anim no ye kɔ yɛn anim o Enunti ene the 14th day of March 2022. We are still in the year of our Lord and we continue to trust the process. Says ye kwaso atre urade ni nyuno ase a eyire so kire so seden e wa abraboi mu urade ongu inganimu ase da Anopa yemedofo yasana babiom for God and country. Yeah, but for some Cassian so. Anopa way in Konya Siamuno and somewhere yet the nominate dos. A beer de a binya de. Now so and on a boama brabo ya brabo. Abrabono sanity at a sahuro. I hear on Oria a drew baby a ed, a drew baby and yet de a sana brabonity. And nona a part of it. It's a subset of life. And it has to complement. Samukai, Muamusia set ewo a school no. Say mass mo senior high and as secondary school. Mathematical book no amusia no. And no dey kind set. And it means say what is a set? Oh. You stand the onche na wabo mimia.
don't see Abrabono is full of any J any other. I don't want to say a drew baby was when J and when Yaje. A drew baby was already one what I said, a drew baby was a what's say. Now, oh, yes, sober reflections on your life to know where you are coming from and where you are going, where you have gotten to. You ask yourself, say, are you on the right path? Baby, I would do any answer. No, a quiet one, I want to soon one. So why you are and you know what I say, you Juma. Son say, wo enemy. Yeah, ding, yeah, brother, soon. I'm a can say, we are when I tea. Ebia na wo de ne nya ka akwanhia nanso wo beko ebia na wo ubenyini anya mfie dudu bi anyankopon pese wunya ubenya nanso ye den yara wo beko ebia na no pai me ne wo kasa ekura no totorobento kakraka no a ya hwe animu ache enu nti amankrofo bi keka nsem a ensem fata de nyankopon kran ka oti wheelbarrow mu anka beduru me say yeah, didn't kakra sano. They say one day. Ebefa will say rapture. Sande onche na wabu. Sande onche na wabu. Kobike. Waso be sekeke Obeba ni se awenare na wa betina na ingwem danu nyewiye nyibada unyewiye enu ti aropedi me pesa wo dwendwen wan kasa ma brabo mu kakra na ti ase se enipa ewo baabi ekọ sense obi body tirimu pose me ko suku aba no akwa akotena ka mu sani on sutumi ka se wo konkran aba no akotena ka mu no sa pepepe no nipa no sutumi boni tirim se me ko ahaba no akotena ka mu ekwan so na yese ka no akodi buntum akonya akwanchia ama nipa no a osori anopɛ de wasori anopɛ yi ogbowura adwaye ekodware yese na tade yese de yadress ya betena ha no mu anopɛ yi yese baabi ane wo kɔ no ankoduru to me see. I don't see na wadwendwen abrabo no ho. Also sene me. Ne ho ofeche me. Mete brofo 10 no. Metimi katwi 10 no. Mi wo sika 10 no. Appointment no me manya bebre 10 no. Contract ni menya bebre 10 no. Meme ne chairman, meme ne secretary no. Meme ne MC no. Meme ne DC no. Ado referee. Oko buem hokra nya buem Guan district. Guan district na afia ne ate o. Afia ne ate. Yete no afia mu a yete wie ye no. Ena yede opanyini ba akukutua no se wono nye aban anamusini aban kratche a odi kan e wo saa mensini no emu abusia yede ni si so be 6 days ena o kan chini gu ye enti asa no wo de kwahe wo de kwahe wate saa bobo a wo se manso wo de yemfre wo ya chimini nti wo twe manso na amanate no wo twe amanate de akosi hefa and into one wadwene ho wate bebrebe ye mfa nkosi ba bia me hunu no amenchia no ne ho ya machi ene ko si sen ene ko si sen enra nkrofo so mu kosuku aba ma nkoduru enti si wonu obi twink digigidi ya akosi sen ne wawuo no sa ne woni na etwe afei age wonsem bebrebe wo de kwahe me na me party wa abamu ene nti obi obekasa de atia party no me ya boro no ene ko si sen me ya chena tu me ne ko si sen na jeko tanka obi chebilamte wa wa henfa Dream training de ma NPP wa wa he jeko tanka Sir John akufuado ti hwite mu kura ye de no say hwite mu kura de no beta kura me na bedi mampanyin kura de no beba ekosi sen wa wen Sir John wen Jerry John Rawlings wonu so be ye bi wonu so wa he Professor John Evans Fifi Atamils wonu so wa he Kofi Anan ye yankase Kofi Anan
Wawa he. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ate ediba ahinkai 93.3 FM. Ochia me pa na meje so. Me pa menye so. Enti na ye den no na ye den. Enti wo kire bi tisi say nipa no wa firi mu a o reaction say na be ye. Bra. Sisa usuban. Wasem na meka no. Ko hwe anim. Wasem na meka no. Sisa usuban. Sisa usuban. Sisa usuban. Sisa usuban. Akuti anyom na adoso. Sisa usuban emoa wo. Obuoba kobo mechem so ntimi bu afu. Ntie no kura biem. Da wo kan se wuntie mi no. Enipa be se 3000. E no omo so kan so Obuoba kan se ma me pe ntimi so metie. Sa de wi ase no te. Bebrebe ya mfa nkosi ba bia. One day enkrofo bi na eto wo nyom. Papa sorry. Gidi Koko. I say one day, Ubu. And it's when we are not to akwan. Send your bear datching. The sa of friend one. And the Upu Obejesono. Sa of friendly Brady Drua. Ubetimiaka say, my life insurance. Eddie Mama Brabo. And it's me when it does so papa be baby. But I found a pay way in Konya bedding come at the far and near my baby home. Nani Edikaditi, Ministry of Education. One more Ghana and Gomesian some so essay. And Quada woman and I'm your monthing so you're from street children. Almost a crime on Belfast was half for Nina. Ye do a call Suku a dime watch that one more dear. San Sebeti Yabasi Obinam Street in a so. Nanso on a Dutch MP. On am street in a so. Nanso on a Dutch nurse. And it is here 2 or more Sauram, 2 or more JJ. Yes, sir, we will coach ya. Na waku koma. And I just say, why you woman? I was here, me and Nico. I don't know paying penny fortune. So, more adding to say, the Gua Quemu. Send a bear, San Qualani, and I don't go to school them. Sanso and a Ghana cocoa board. Ghana cocoa board. Ghana cocoa board in penny fortune. Say, when young for Quabana Minta a candle, one only a Marashibu Janimo man for what you are bosso. I paid about 2 months to say Ghana cocoa board 2021. Sika wa mkokoji 1.5 billion US dollars. Emu 1.3 billion. Or chira say Ghana cocoa board ntimi enchire chirimu. Obi so am say sika ram de yeden anamo baba wo nsam. Ebi no so baba wo anum sa no mama no. Eno na Ghana cocoa board de aba no che say da bi. No kure bi ani sansem na ewiase abrabo aye boyi. So obi tan wo a. O sua wo kasa no obo ne hwene. Wasansu bo so wachia ne panu wo dwigum sa. As on pay you no. Ghana cocoa board say yan kan kire Ghana fo ne tiefu eti an opai. Yan kan kire mu pain. Say sansem no a onimunyan fo kwabena minta akando wo kan ye no. Eye nkontompo na ne tie nie. O kire say wo mo ama no kware animu agu ase. Ene ne nkontompo na yedi ade. And into one dear, o my say, Debiano, or Macoso and Kuntum adi ade. Then some of your woman near him, or Maki cunning in our frat. And so Ghana cocoa board, let's say, Sans some no cribia in him. And pay your best in Kunya, not yet the moon come up. Only Miss Okoyam or my rush with your fear. So, how am you, ah? Menoka say, Hogusua, who say, tiki. Now, a no moon, and now it could be a what to and say Parliamentary Network Africa. And so do a man too much to say. Oko may rush with your fear and say, yet, say, and rush with your phone be noir and call among Quajuma. And it's almost so added to leadership name say. So among Quajuma, I am on punish a woman. Then you're interested in farmer for fraud. And that's as me a idio. Na ye de two ye group mu say impeding him na omo hwese ne niam besia call your friend no pre-production na editorial board wi
opani ba ko ni bu afu ni kokwa pa ya dan ya wo kire se hwe na Ghana mpanifo na so mde di agro yeah, 44 million Ghana cedis. Sika ya release ya de beden. Yes, home san and saying bird flu. Ebetisi womo eye poultry farms no. Womo poultry farm no eso. Na sa bird flu na ebetisi so no. Ema aban no ekum enkoko ni nyina toguye. Ekoba sanso a wo se aban no de mpatasika obroni friend of compensation or de ema safo no. What did you say? Diaba was it 44 million or diaba no ho. Wo ba be che diama akuafo no. Nanso say kakra wo ho. Terms and conditions apply. No pay be these are terms and conditions no ho komo kakra. Yankopon yadoma on the 18th of this month. The new Patriotic Party NPP womuguso mu internal elections no muguso ye kakra the electoral area about for the best so and say kakra ho ntia no pay ye behwe na ye dimu enkomo wo aspa se oba ku akogina na ya to so aba na won so aba be electoral area coordinator na wo sa no pay wutie yen sang say ye won komo bibre twetwe wa ha and then so ye dwoda now for the long time no ye breaki kakra on abrabomu hintasem anopai yasan a resume abrabomu hintasem no dwumadi a ye de boa na ye de abiebie niam bi so a kire wa abraboi mu hintasem ahodo obroni fa ni mysteries of life ye be biebie ni nyina so de a kire wo ebi ormo ya na niam bi si wo obi abrabomu wonte ase fum se empem bebe so wa observe ana se wa notice kakra ade bi esi e wo maame e no papa abrabomu no esi ewo wabrabom etimi si wo wabrabom enti se o maame o ware jae beburu mienu a wa am wani amre etimi si wo wabrabom ye bisa se eye de benti ena etimi basa so papa ye sofo a the probability se won so betumi aye sofo a na wo besura urade no eye na e wo soro so papa onimu twa kakra the probability se won so wo betumi atwa kakra sa anya wo mpa a wo nua bi ebe twa kakra no eya na wo soro de ba de na de sa connection no de eba enti ye behwe no from the physical perspective ye wi ani akọ the spiritual aspect ya keka ni nyina de abom e wo fia enti hye no so efema me. We've got this and many more this morning. Your most authoritative social, political, and current affairs talk show live on Ahinkai 93.3 FM. On behalf of the solid production team in town, D. Ahinkai Kwame Yaboa, Adrimpayene Kofi Mensa Kobike, or Heneba, or Fremi Obuoba Ofori Amanfo, the Commander General. En suruja ba ko pa maka anopa ya sinkonya efiri sabre ko pim se no ndu ebebo e Ghana nkomo ne yebedie. Some 54 minutes after 6 a.m. Ghana adisie Obuoba Ofori Amanfo emamo ati e de ba Ahinkai 93.3 FM. Adisie Obuoba Ofori Amanfo emamo ati e de ba Ahinkai 93.3 FM. Enti ene sani ewiembo brebesi akoma memfama o na femi wia na watwi mu nyina asem a yede asi ho no mo yebedi mu nkomo no mimie eso enkere wo ye nka ho asem ne but me bie so akere wo Nyankopon ya adoma wo kyena na yetimi abawure mu ahyase adi mu nkomo na ene no obofo no oba ye ne se ye mmonnwum nko amfa nkere wo
yɛmmɔ nnwom no nko amfa nkyerɛw ne tie nnwom no mu nsɛm so ate ase ɛno nti mede wie mbɔbrɛ nsɛm no de ma wo wie na mebie asɛm a na wɔtwe nyina yɛbɛdi mu nkɔmmɔ no ɛso wie a ɛnwom a ɛbɔ yi yɛbɛgyae na abɔ na watumi atie mu nsɛm ɛno sia no afei yɛde sports ɛde abrɛ wo mepakyɛw sɛnea wie mbɔbrɛ bɛsi akɔ nnɛ da mu yi nyina da apuei amantam nyinaa ɛna mede ɛma wei wɔkyerɛ sɛ anɔpa yi ɛyade a awia no ɛbɛyi ne ti awia no bɛyi ne ti anɔpa yi na atumi ɛne ɛbɔ no adi afra kakra nti mantam ahodoɔ bebree no anaasɛ woba puei amantam a mmeayɛ ahodoɔ bebree ɛyadeɛ sɛ nsuo no ɛhyɛ aseɛ sɛ petepete ahomakye no mu hɔ baabi asɛ bosuo bi nenamu saa ɔkyerɛ sɛ ɛyɛ dan yara a awia bɛbɔ na yɛduru awia bere mu no a awia no nso atumi atwe ne ti abɔ ama ne ho atɔ no yɛkɔ anwummerɛ a ɔkyerɛ sɛ nsuo no bɛgugu kakra saa nso ɛne yɛbɛhunu sɛ nsuo no amu no a ɛtwam saa ɛyɛ na wahyɛ ne nso ɛde ama me wei ɛne ewiemmɔbrɛ nsɛm ɛnɛ anɔpa yi ɛna yɛde ama wo mepakyɛw na wɔtwe yi nyinaa asɛmpɔ a ɔbɔfoɔ a wɔbaayɛ ɛde baayɛ sɛ yɛmmra mesua ɛne sɛ find something to do in the house of the Lord. Tie, find something to do in the house of the Lord. Don't go to church just to warm chairs. Me say, don't go to church just to warm chairs. Eya borofo. Ye de beba yankasa yakasa mu, ni ya kyerɛkyerɛ mu de akyerɛw. Ye say, pebribi na ye ewe Nyankopɔn ni fie. Enkwa asɔre nkɔtenatena konwa mu ma konwa mu nya hye saa kɛkɛ. Wo de asɔre na akɔ no kɔ a wokɔbɔ mu akonwa mu sɛ bam ɛno ano no. Sɛ nkrɔfoɔ ekotire betire ebinim ɔhya nkrɔfoɔ ma adwonso ebi hwie nsuo gu fam na ebinim nso so de mmɔ bɛɛbɛ pepa ne nneɔma wo de wo se aman a adwenawo dwen ɛna wo te akonwa mu sɛ bom. Why sɛ nkɔkɔ maame bi ɔwɔ hɔ. Ɔsɔre anɔpa ro bebom na konwa mu a. So ɔtim wo bɛsɔre agye so wɔkɔda. Madam, brother, me say, find something to do in the house of the Lord. Asɔre na ɔkɔ ne pebiribi na yɛ wɔ asɔre ne mu. Pe dwuma bi yɛ wɔ asɔre ne mu. Ensɔre nware nkɔtena asɔre dan ne mu asa kɛkɛ. Enkɔtena konwa ne mu asa kɛkɛ. Akonwa ko wunya tena mu ne yɛ kase yɛ mum yɛ nyina nsɔre nyina hɔ ne yɛ mɔ mpae wo ɛno so na yɛ bibia wɔ hɔ. Mepakyɛ wa no payi na wɔtwi ɔbɔfo ɔbaayɛ no ɔso wasɛm ka kyerɛ yɛn ɛyɛ asɛm bɛn a ɔse yɛkɔ asɔre a yɛmpɛ biribi nyɛ ɛwɔ asɔre dan ne mu. He sɛ wuntumi kura mpo nya hwe wɔ asɔre dan ne mu a wokɔ asɔre no hɔ a ebetumi a sɔre gyina hɔ yɛ ɔsa pebiribi yɛ wɔ asɔre dan ne mu. Men konkɔtena konwa mu ɛma konwa mu nkɔyɛ hye kɛkɛ. Find something to do in the house of the Lord. Don't just go to church to warm chairs. Don't just go to church to warm chairs. No. Find something to do in the house of the Lord. Ubetumi abo tambourine. Ubetumi abo bribia wo ho. He ke dawuro. Ubetumi abo. Pe bribia wa sorry na animu. Pe bribi na ye e wa sorry na animu. Woni munyam to. Enwom na wutumi to de pra no ye nto nwom mfa mpra wa bra ye pa nwom to fo wa son dan mu a na wa kan wo to adwom madam pebiribi na ye e wa asɔre ni mu na watwi ne aba bedi ho nkomo no eni nti so wate ase de a na waboaboa wo ho fa wo twrodua twroto ho. Find something to do in the house of the Lord. Don't go to church just to warm chairs. Don't go to church just to warm chairs. No. Find something to do in the house of the Lord. Na watwi ne ayaba bedi mu enkomo no. Ena no Onyankopɔn hwɛ ni mu sɛ David ebe bibi di ama no. David nso so te ase sɛ ɔhwɛ ba bia Awurade afa ne di na fridi na bedru no a ɛwɔ so ɔyɛ biribi wɔ Nyame fie. Ɛne nti na no David kan sɛ na me ahwɛ ba bia me da Awurade ayɛ madom metimi didi metimi nom nkwa metimi yɛ biribi a Awurade nso so na pamadaka hwɛ ba bia sie ɛnyɛ ɛne nti wɔ se yɛ den yɛsi dan de ma Awurade anopa yi me sɛ enti akɔ so abu wadwene ho biribi ho ɛwɔ Nyame fie da sɛ masɔre yɛni what masɔre yɛni akasaye masɔre yɛni wei
ɛna no me kwa asɔre me hunu sɛ wɔn wɔ saa deɛ bi na ɛfɛ paa si enya bi wɔ asɔre dɛm ha no mu a ɛbɛboa yɛn ɛne nti me de yɛ ma sudie me de to me so na mahwɛ ayɛ ho biribi me pa twa wadwiri biribi ho saa da o kristoni na wɔtwe yɛ wadwuma yɛ ne yɛbɛka no korɛ de akyerɛ wo onte but yɛbɛka no korɛ de akyerɛ wo onta nte asɔre na wokɔ mu no prosperity ni ahyehyɛ 10 ways to make it in life. These things, you know, they don't tell you. But yeah, the Ebeka Chelo said the Etienne. Ebeka Chelo said the Etienne. Now, what you need to do, come on, no. Every year. What from me, Obuoba Ofori Amanfo. See, you make a kind of face post for no. Emra met was on fama. Now, what you need to do, come on, no. Baby, be your yammy fee. And quite sorry, Cotana Kunyamu Makunyamu Yasha Akeke.